Opemsuo 104.7 no Opemsuo TV. Yaba be PM ewo Akrodie ewo Asunafo North Municipal District ewo Ahafomantemu. Ni nyina ne se nu Akrodie Asante Kotoko hene tenase. Era na se to be o. Asante mawura ema kwan ema Akrodie mahina nya ne foforo kra. Nana Akwaboah Ababio asibibi che yura ema ne de Akrodie man no e de se ne nsa. Na yebekọ ya chikakra na ma yetiefo ne yahwefo a omuti Opemsuo radio no Opemsuo TV ehu se Akrodie akonya na da ho emfie aduasa ene akire ni na se de yura emfie makomako aduoso awofro abanwa oso de no kra ne mesi na bebu na santeman konya bia ate akam ewa asanteman mu bia no behwe na wasi no de no kra ato ba bia da no yura enya botre hwehwe mu ehu se Akrodie akonya na busu apanyin enkopenipa emfamra na yemfa Akrodie akonya no ense nensa enam se na ohima ni ho na ohene ni wonti no sebi eba yewura edi tumi no ema busu panyin ne mampanifo a ewo fie so montena se na dwato bia bebabia ne nhwem na yenyindi ose na ofata na yemfa akonya no ma no eho ensem ene beto yewura nim a kotoko hene ema da ema busu panyin ede desibranti ene yenya ne se Akrodie man hene ode no bekire yewura na yewura ma kwanse yemfa no kosi apatam na bre no so a yede naba ama na besi bibi ede ache yewura enra na bre no so ye ene yede man hene bekire yewura ma kwan ma ne si bibi kire ne ne oye Akrodie man hene sede amamra ne amane esitie no se obi so a kire kotoko hene no ode kro ni sanensa otena se ema ne manfo nyina eba ebechia no ema ne tirinkwa na Akrodie de mfie makomako aduasa ne akire ni ena sebia konya na da ho ache enti ebasa na manfo no ekwa nwuyenyi mu pa na abepiem ewa Akrodie mantemu ha manfo ni nyina ya adwene baako somo de odo no pepa na betai man hina omanya ne achi no maboa no ama Akrodie man no apagya atumpon akoso enti abusua adese abusua sebi nkonyasofo manfo mo nyina posifo mpanyifo a omo ha nyina ededo aboduma ne omo eba betia yewura yenya no foforo kra ewo Akrodie se Akrodie man hene na omo so aka bibia kire se se kotokwan ne de na momo a omo besom no omaboa no ama Akrodie man hene apagya atumpom na omo de abesom eye asanteman ene kotokwan ne to Opemsuo radio Opemsuo TV ebepie mu ha yenso ye wa Akrodie man tema komotutwe ebekoso bia no ye de bema yetiefo
Yewura awie ne dwumadie nyina awie no aka aseda abekwa akwada Opemsuo ase enti Traditional Council house eye Enoch awoda no no wose ye beba bebu enema ewo ha e de ahye Yewura nsansa otumfo beyi obi amanaba de nanada nkwapani na bebie o ejama nana boache asia ma na hotedin de abednago oba be readi ni nyina de akire nananom so oba na se bi ni hɔ a ene de ewo Yewura ene nana dankwa nana boache asia ma a na hotedin de abednago na ewo montam enti se Yewura wie saa ade no a ena nana ebebie kwai ama nananom aba besuae nana se wosramo obi biara dwuma wodie no wonfa pepa no wani na ohwe obia nana de wa mepam obia obeke nyina ya bom se wohene te adwam na se mpanifo se atwa ne ho ahia eya ho akese pa nana mpam obia na emo munwuma ene soma wo besom no ene da be kire se Yewura be mu asuae ana se obehwe woni emo mu kakra nsa ndana wada Roma na acha me osempa umiem kwanem followed by Inspector Akrofi. Inspector Akrofi. What's it? Chief Inspector. Mr. Jagre, Chief Inspector CID. There are other man, I'm obedient to draw a man how Brepemono, who will be adding. People say, Nana, na pimpon for. Ani ni na hema for no. Obia boni din, mana na so hu. Se, me ba ye no weni. Sisia woni obia din. Ansa na bibia betutu mo. Me pese Nana wo hunu na pimpon for ni na hema ni din. No odi tudwa. Masemani. Wa hu bi na hu bi. Woni bi kura ni ye din. Si eda kasamon be mo obia sanse obi nsi twodo matoa. Obia be kana sem be boni din. Tiem ba bia odi akonwa ene dwumadi a odi no ha no. To adaroma me sha se afi nsani fa so a. Na adaroma eburu efrem na nakwa ku che ba afo. Me na me hwe che se amamre hene.
ana chama daroma efram na apia mafo me ne bonkum hene ewo Akrodie yo nashami miso ye akwamhini omahini akwamhini na wu asibuo odefo adaroma efem na dankwa beda abo dikuru onana ne me medinde nana ofori jamfi medinde nana ofori jamfi kumanyini ahantamo hene akodi ananta hene nana oku dwamna kenten ya se hene me baacho efrem na opo kire me na me hwe kire se chidom hene Efrem na osu adubere mpon the second me ni nyima ye hene be Akrodie dumakwai na osu adubere mpon the second me ne nyima ye hene be Akrodie dumakwai Nana osei ajemensa mpomase hene Nana asarbidi akodankwa atakurom dikuro Nana kwaku jumo amwatin odro krom dikuro Katachie opoku adomako me hwe akire sa asumura hene ene mpono hene wa Akrodie Traditional Council ana wose aboaje twafo hene Kojo asibuo metiapatam ankobia hene Nana bomo me na me ya Akrodie adwomhema Acho ye frame Nana Abna Adubia the second enyimaye Nana jewa Akrodie ne me Akrodie jase hima Eframe efiasa wa nipa anta ma cha me hima ne me ye frame Nana ema saba agrego oba hima ne me Nana sonfo yiwa Akrodie akanse hima me Nana tiwa nya ko otosu mienu ahantamo ba hima mesaye ananta hima e wa Akrodie a Nana kwakwa pia kubi tiame Akrodie nana otupa kwatwe asamo aboatin krom dikuro mese na me achiame hene na me hwe akiti obechia yewura kwamfo frimpon Akrodie Opemsuo radio Opemsuo TV mensia kotokofiem na yedi ejuma sede yedi kan de ato yatiefo ne yahwefo anim no yaba be pie mu wo Akrodie ni nyina ne senra krobia sante kotoko hene ma akwan ma Nana Akwaboah Ababio si bibi kire no mane de Akrodie kuro ne se ne nsa no enne watena se ne manfo ebetia no no omama ne tirinkwa se mfia aduasa ne akire ni akonya na dawa ache no ama kuro no ni mpunto atiakam na yenya maame a sebi wo Nana enne odi yewura adina ma man ni nyina yene ne betwetwe nkomo na yabusa ne semfia aduasa ne akire ne enne ono anamu anananom madama ono ane ba na asi ne sui sen ena osi ehu no ahokeka ne ahofama sebo mo de babo ata ne ba na chi ama Akrodie atumpon maame odin de sen Acho ye frame efia aboahema anantu madama odin ne Akrodie man hina yanyani me PSC no Opemsuo radio Opemsuo TV so ne be pie mu yehu se wani agiye pa ede na obeka che yahwefo ne yatiefo a omu etie no mo hweye meka kire ye na hwefo ne ye na tiefo nyina se ene dai de Akrodie man yate denne esan se mebuna afe no manya mfie aduasa nyina wo mo hunu hine da wo ma da ye so ne se ye wura kotoko hine onam ni nyansa ne nim de so no obeyi kandifo ama wo mo eti se na dai sa Akrodie man ya nya hene a na je se eye ni ji sam strong kuma Akrodie man anu nti no dia kakra metumi asre ani sa Akrodie man nyina monta mi PSC yachi ane dai na wo ye nyina ya hene na nya ye ma adua nafo enko no wo mo hene no sa no onya
ɛkoɔ na fo abusua wɔyɛ Akrodie man nyinaa hene bibi ha wɔ abra na ase enkosi obi so mane kantro so kɔkɔ wasema ma fa wɔ ebra no kɔka sama wo daabi ebi nsi na yɛ nyinaa yɛ hene sade wɔka sa no wɔ so abia di pono wɔde pono na to wɔde a yɛmfa saa kwanya no so na yɛmfa nwuram na yɛnkɔsi bibi nkyerɛ nana medamase ebru damase maame a ɔwo ɛyɛ Akrodie man hena yɛwura kɔtɔkɔ hene de na dom Akrodie man ne nsɛm a ɔde ato Opemsuo radio ɛne Opemsuo TV anim no yɛkɔ so ɛne manfoɔ no bi atwetwe nkɔmmɔ ne abusa mu mfie aduasa ne akyire mpuntusɛm deɛ yɛgye de sɛ aka akyi paa nanso nana ɛne soade hu no a ɔde ama Akrodie man ne nim sɛ kakra ɔne ne mpanifoɔ ne ɔman no nyinaa ɛbɛka bom ama Akrodie so yɛbɔ din a ɛno nso apagya ama n'abanyam Opemsuo radio na mu a yɛbɛdi nkɔmmɔ na yɛmanfoɔ a ɛbɛpiem wɔ ha no yɛama ɔma hu sɛdeɛ ɛrekɔ so. Opemsuo radio Opemsuo TV said yɛdi kan de ato yɛ manfo anim sɛ yɛda so wɔ Akrodie ɛwɔ Esunafo North District ɛwɔ ahafo mantam mu yɛnya abusuapanyin a sɛbi ogina mu ɛkan ya boayɛ ɛma ɛnɛ yɛnya ɛyɛ Akrodie manhene wɔ ha yɛne abusuapanyin ɛba bɛtwetwe nkɔmmɔ abusuapanyin pakyɛw Opemsuo radio Opemsuo TV so ni yo that's madam abobo din akyerɛ yɛ from NS Kwakuchimesi so Zapa my musao se mfie duasa ne akyiri ne na Akrodie krona da hɔ a na ne yewura dama monya manhene sɛn na osi ehu no wonderful nyame na aye bibia ni nyame dia ka ebedia mai papa se bibia be susu bia na ni passe ni yakobɔ de ho bɔ no a na de ho bɔ bibia ke wurade na aye na ma atimesi
Akrodie nsɛm bɛto yɛwura anim sɛ wadi akɔneaba wɔ ho a bra ɛyi ma nananom okɔ animu ɛkɔba nyinaa na wo gidi sɛ mmerɛ bi bɛduru ama yɛwura nadama sɛdeɛ mfie aduonu nso ni wɔde no nokorɛ ɛbu asantemana na wo gidi sɛ ɛbrɛ no so a mo nso mobɛfa mo ntoma pɛfra tumfo ama me abɔma ne ho ba sɛ yɛrɛgye bibia bɛsie biaa no ɔde bɛkomi bɛsa ama me na konwa no yera afei wahu nti ɔde ma deɛ bɛma me ɔde ama me so nti wohwɛ mu a akonya no ɛyera kɔdi baabi mfie bɛsɛn sɛ na medeɛ menim sɛ ayerɛ wo ɔtumfoɔ kora nka kyɛm sɛ wakonwa no yera na afei de mahu na mede ama wo a ɛna menim mesɛ bebree ne atia yɛhu deɛ ɛyɛ biaa ɔno a nso biribiaa ni a ɔno ka sɛ sei deɛ a ɛno a no nti ɔka kyɛm sɛ wakonwa no mahu nti mede wadeɛ bɛma ɔna ɔde ama me mfie aduasa ne akyiri ni mpuntuo deɛ ebi ate aka mu paa nana ɛbɛyi ɛdeɛ na mohwɛ no mu sɛ kuroma no ne kuromufoɔ na ɛbɛboa ma Akrodie apagya mede me nana wei no medi adeɛ mɛhwɛ kuri so no ɔnim nwoma ɔwɛ university ɛnti menim sɛ kuro no nso ɔbɛhwɛ no yie sɛ bɛkasa kyerɛ no paa menim sɛ ɛnni bɛɛ 6 months kora bɛbɛha bi wo no na kuri asesa abusuapanyin Opemsuo radio Opemsuo TV ɛbɛda ase paa kurom nso bɛda ase paa abusuapanyin ɛna yɛne no ɛdi nkɔmmɔ no adeɛ kyena wa nkunya deɛ a ɛnyinaa abusua nyinaa bɛhyia hɔ nana dankwapanin nana kɔ de fie abosɛm hɔ na ɛyɛ nana dankwa ababio kɔ ne krakyi no na yie no ho tutuɛ ne biribiaa no yɛhyia hɔ na matoto ne yɛhu berɛ ne sakura tidi na sɛdeɛ abusua sɛ madama ɔhene so ne nane hyeɛ ɔka ɔhene se nade hyeɛ a ɔka no ɛyɛ sɛbiɛburu ɛnyɛ akɔnafoɔ nko a aduanafoɔ ka ho dotufoɔ ka ho obiaa ka ho nanase kɔmini ɛka ho kyɛ sɛ obiaa wone abusua kwa na kɔmini ne abusua a woka ho ɔne mu ɛba bɛkasa ɛwɔ dwam ɛnti ɔhene nka wawie ɔnsa nkɔ dwam bie nanso ɛsiane sɛ ɔdɔ ne man na ɔne ne man bɛkasa nti ɔsa akɔtena ase ɛwɔ dwam wɔ abɔnten hɔ na ɔne ne man akasa ne apagya mu ɛnwom deɛ ɛbɔ akɔpɛ sɛ ɔma mɛfrɛ sɛ bra bɛda saa na ɔhene sɛ
Akodimai na medamu na amase. Akodimai na de bibia ase. Afi na maba. Afi waba. Akodimai impuntu a eni oma eni mu. Me di impuntu ba. Na ose impuntu a eni oma eni mu. Ose na di butu akabo di butu aba. Mesre nkabo mu. Ose ade ose titu eni nkabo mu. Nkabo mu. Nokre. Ose nokre. Kroyo. Ose kroyo. Edma Akodimai na. Edma Akodimai na. Me ba no so ma mba ma ekwo na busua. Ma mba ma aduana abusua nkwa. Ma mba ma esrona abusua. Ma mba ma nkremofo abusua. Ma mba ma Christopher abusua. Na me ye Akrodie ehene. Ma ye fa nkabom enchechire Akodimai. Odo ene ahobrase ene yele be chira Akodimai. No me biara asay. Ya be ni ye. Mi damu nyina amase. Ose on kasa bebre. Ya o kan ni ade sedi a ode ato nyina amanemi. Ode mu nyina amase. Ode mu nyina amase. Adafo. Research mano. Ose me pass la pièce. Emma police penny Mr. Kumi police commander Kumi and our camp any go so operation Mr. Ousu any Akodimai na sir you may get perfect sir mata na chi benkum nifa aya Angola and na cross ma wa free asamwa na no sa be pemne so da masia nsa sie ni kaja ni asida ade ache na wo se abusuan for beshi ana sasa fan ana Opemsuo radio ana se radio ashita wo Ghana mama nyina kasa na yo bibia o se kurowura ana kwabran papwa to so bi enu ene na se da piesie asida mo chenche asida mo brempuma se enu ade ma obi bia yewura da masia nsa